Christ asomdwe nka mo. Asomdwe nka wo. Sɛ ɔne mepakyɛ mama hwan ne? Mama Becky. Becky. Mama Becky. Becky. Sɛ mepakyɛ question wei mabu sɛ da na ɛno nso san akyerɛ mu na ma mente aseɛ no question no wɔ First Corinthians chapter 3 verse 16 no. Eh, me question ne sɛ Me nipadua yɛ Nyankopɔn asɔredan, na ɛbɛyɛ dɛn na me nip eh, me nipadua no nso ayɛ me tamfo kɛseɛ? Na mebisa sɛ, eh, hwan na ɛyɛ me tamfo? Wose wo tamfo a ɔdi kan yɛ wo nipadua, na me nipadua yɛ Nyame asɔredan, ɛbɛyɛ dɛn na me, me nipadua no asan ayɛ wo tamfo kɛseɛ? Ɛno na anɔpa yi medwen ho na mente aseɛ. Meda ase. Wonim sɛ honam kɔn dɔ tia honhom. Yes. Na honhom kɔn dɔ tia honam. Yes. Saa nneɛma no mmienu no nhyia. Mm -hmm. Saa na Paul kan yɛ o. Ɔsɛ honam kɔn dɔ tia honhom. Yes. Na honhom kɔn dɔ tia honam. Na ne mmienu no nhyia. Asekyerɛ ne sɛ always flesh no demande ade a ɛbɛboa no. Mm. But onimande ade a ɛbɛboa spirit no. For instance, the moment a woyɛ akɔnkyene no na honhom no yɛ dene. Bɛ na honam no nso ɛpɛ niw. O build soul no na honam nso so ɛde yaw ɛka kyerɛ sɛ ka wo breki ɛbɛboa. Nti the moment a wowe nantwinam dwanam no na honam no ɔno mmom yɛ kɛse ɛyɛ kɛse na honhom no nso kɔ down. Reduce. Nti honam kɔn dɔ tia honhom. Yes. Na honhom nso kɔn dɔ tia honam. Saa nneɛma no mmienu nhyia. Wonim sɛ yɛsii dan maa nipa sɛ nipa nam. Mm-hmm. Na afei yɛde obi to prison anka ne yaw ne deɛ he. Nti honhom nso ne dan ne nipadua no. Nyame nhyira wo. Hello, what's up? Mogya no nti. Made me ho. Mepakyɛw, a me question ne sɛ, me sɔfoɔ Kwasi Awuah ama mate aseɛ sɛ mpaebɔ yɛ nothing, asɛ mpaebɔ nka hwee but yɛse Okristoni nso w'akodeɛ ne mpaebɔ na mebisa sɛ hwan na yɛne no reko a y'akodeɛ ne mpaebɔ no ɛyɛ hwan na yɛne no reko? Ɛyɛ ɛɛ meda ase ɛyɛ ɛɛ wɔn a ɛnnim twerɛsɛm no nsɛm keka. Ɛnyɛ biblical wɔn a obi nipa obi na afa wɔn. Ɛnyɛ nokorɛ Bible ne ni baabi ase akodeɛ ne mpaebɔ akristofoɔ y'akodeɛ ɛyɛ the word of God nyame asɛm ne yɛde ko. Yes. Wate ase? Yes. Satan baa Kristo hɔ no. Satan baa Kristo hɔ no. Mm-hmm. Ɔbɛsɔ no hwɛ nyɛ mpaebɔ na ɔde yii n'ano. Mm-hmm. Ɔde n'asɛm. Yes. Ephesians 6 mm-hmm. verses 10 13 That's it. down no. That's it. Ɔsɛ mo nhyɛ Nyankopɔn akodeɛ nyinaa na moatumi agyina. Yes. Deɛ edi kan fa nokorɛ bɔ w'asene. Yes. Ɛnyɛ mpaeɛ. Nyɛ mpaeɛ. Hyɛ tenenee nkatabo. Ɛnyɛ mpaeɛ. Yes. Kura gyidie kyɛm. Ɛnyɛ mpaeɛ. Yes. Asɛmpa ho ahodasoɔ fa hyɛ ɔnan. Yes. Ɛnyɛ mpaeɛ. Fa nkwagyeɛ dadeɛ kyɛ hyɛ wo ti. Ɛnyɛ mpaeɛ. Honhom mu nkrantɛ ne Nyankopɔn asɛm fa kura. Ɛnyɛ mpaeɛ. All of them based on the word of God. Wate aseɛ? Ne nyinaa Emu gyina baako Nyame pɔ ɔsɛ na mo wie wowie weinom nyinaa yɛ a. Yes. Bɔ mpaeɛ. Yes. Na waka mpaeɛ abɛhyɛ mu. Waka mu wie mu wei mu nyinaa. Wote aseɛ? Nti akristofoɔ akɔdeɛ ɛnyɛ mpaebɔ. Ɛno yɛ ɛɛ deɛ binom de ato nnwom bɛte nyɛ saa na teɛ. The weapon of every Christian is the word of God. Deɛ teɛ no. Hello, what's up? Asomdwe nka ho. Ɛna yɛne bonsam ɛna egyina akono. So far as yɛbɛgye Yesu adi no. yɛ enemy mm. nti the agent of devil no ɛyɛ enemy to every christian sɛdeɛ obi yɛwɔ agent of devil no saa ne yɛwɔ agent of christ mm -hmm. so ate aseɛ mm -hmm. nti wɔn yɛ yɛ enemies a wɔn ne yɛ bɛdi asie so ate aseɛ na wobɛtumi adefeat wɔn a ɛnyɛ prayer ɛyɛ the word of god righteous life sanctification holiness. holiness. At the same time, basis in the faith of God. Ɛna abɛtumi de atwi as ɛdi bonsam so. Now, eh, Abayifoɔ nyinaa kɔ mpaebɔ. Ɛna yɛ holy. Kɔgya hɔ na kɔhwɛ. Obi nim hɔ. Ebenezer hɔ. Kikikikiki. Wɔn bɔ mpae no koraa kyɛn mo a mo asakra no. Hello. Asomdwe ka hɔ ma mene sere. Masɛ frɛ sɛ na akasa firi yi. Ìbàkyɛ mi din sɛ wa mi kasa firi Italy. Italy, ìbàkyɛ yɛ ti o. Daase. Papa wei deɛ mepɛ akyɛw o. Nyame asɛm kyerɛ sɛ awaregya yɛ nyɛ. Na question yi deɛ madamfo bi dea. Mpakyɛ question yi deɛ madamfo bi dea na ɔse ɔne ne kunu na na ɛte. Ɔmo da so mpo te. Na ne kunu no yɛ mmaa asɛm. Nti ɔyɛ mmaa asɛm na osuro sɛ ne kunu de yade ba abɛyɛ ne nti no na ayɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔgya awadeɛ no. Nti ma n'ase afa n'akyɛw. Na mepakyɛ o awaregyaeɛ no a yɛka no ɛnyɛ sɛ awaregyaeɛ nyɛ nyame apɛdeɛ o ɔsɛ sɛ nyɛ dwamammɔ nti na obi gyaa ne yere a na ɔware foforɔ a ɔsɛ awadeɛ wote aseɛ adwamammɔ ne owuo ɛna te awareɛ mu Enti bɛrima no pa no akyɛw na watena ase saa. Enti ɛhɔ ara na ba bɛrima no san kɔyɛɛ saa bio na ɔse ɛno nko ara deɛ ɛnyɛ adeɛ ɔne ne bɛda because saa ɔbaa no a ɔte ne nka sɛ ɔne no atwe mpena no ɔbaa no wate ne n'ayi pɛn sɛ sɛ ɔwɔ HIV o sɛ sɛn. Enti sɛ ne kunu bɛpene ne kunu bɛpene ama ɔne no atena deɛ ayɛ sɛ ɔkɔyɛ ɔkɔhwɛ ne mogya mu. Na no koraa no Enti nyɛ ne sɔfo bɛpa akyɛw saa maame nkyerɛ nso wo still. maame nkyerɛ wo maame nkyerɛ wo ɔne ɔbaa no da na ɔtwe no akɔhwɛ ɔmogya mu a wonhunu mhm. gye sɛ take 7 years. Yes. Nti so yɛsɛ sɔfo bi akyire kɔ paakyɛ. HIV no so HIV no sɛ wakɔte ampa gye sɛ mfeɛ nson berɛ na abɛhu sɛ wakɔte nso na ɔde ayɛ wo. Ah, nso papa wei deɛ ɔmo kɔ kyɛke yɛ nko mpo ne sɔfo no mpo na ɔpa akyɛw sɛ ɛbaa no deɛ ɔnya ntopo aseɛ na nka ɔmo mmɔ mpae na ebia na huhu bi na ɛyɛ beema ne saa ɛna ɔse sɔfo mepa akyɛw sɛ saa ne deɛ a ɛne ma sɛ ne kunu nkɔyɛ check up nti ɔmo kɔyɛ check up no na ɔmo se HIV mmoa no bi na awura ne na ayi ba ɛbaa yɛ nkyɛeɛ nti ɛbaa saa na ɔto n'ani na ne sɔfo no ɛwɔ sɛ ɛwɔ sɛ ɔmflɛ no ɛwɔ sɛ ɔka kyerɛ sɔfo no sɛ sɔfo no ntutu ma no. Eh, papa sɔfo no sese kura mpo ɔmo hu sɛ HIV wɔ bɛrima no mu no ne sɔfo ohun baabi a ɔwɔ sese ebi mu. Ɛsɛ wɔfra na ɔfrɛ ne so a ɛnkɔ. Aha ɛnkɔ koraa ɛnkɔ. Ɔntra ne baabi ɔntra ne baabi ɔntra ne baabi adwamammɔ so mfa so no. Ebi nso obetumi agyae wɛ o. Onyae koraa. Ah mate. Ntɛm koraa. Kɔ so ɔyɛ adwa na amena didi na ba na deɛ nkɔ ne ne nna. Ee dɛkɔ ɔbɛdaadaa no. Sika FM 89.5. Wontwa kyire. HIV. Nyawa picture picture no koraa na ha adwene no. Nneɛ na ɛwɔ mu no. Hello, asomdwe ka wo pasɛ frɛ wo sɛn? Hello. Hello, pasɛ frɛ wo sɛn na wokasa firi? Yesu mogya ne nti osɔfo. Made me ho pasɛ ye wo question. Ah, papa mpakyɛ me question pese mbisa ne sɛ. Ɛm, sɛ wokɔfa ɔbaa, woaka, woakyerɛkyerɛ ama yɛahu sɛ sɛ wokɔfa ɔbaa na sɛ wonyɛ ne ho ade, na sɛ wo ne no bɛtena sɛ ɔwarefoɔ a, saa awareɛ no, Nyame nnye ntom. Na mepɛ sɛ mebisa sɛ, sɛ wokɔfa ɔbaa na sɛ woakɔ akɔtua ne tiri adeɛ ama n'abusua, na sɛ ɛno no sɔfo biara amma mu a, ɛno no saa awareɛ no, Nyame nnye ntom anaa? Woakɔ yɛ ne ho adeɛ. Wokɔtua ne tiri adeɛ. Akɔtua ne tiri adeɛ ama ɔpapa. Wode sɔfo no a ɔte o. Sɔfo no a ɔbaa mu no, nyɛ no na ɛbɛma Awurade ahunu. Mhm. Awurade asɛm sɛ kɔtua ne tiri adeɛ ma no agya. Wanka sɛ wokɔ ɛno sɔfo nkɔ. Sɛ nni twerɛsɛm no mu saa. Ɛnni twerɛsɛm no mu saa sɛ wokɔ ɛne sɔfo nkɔ. Ɛnni mu saa. Yɛbɛhyira wo. Yɛbɛhyira wo. Uh, hello, what's up? Sika FM 89.5. Hello, what's up? Your friend said, I'll cast free. Hello, Nyame na asomdwe nka ho no. Asomdwe nka ho nso. Ah, Nyame hyɛ o. Nyame hyɛ o na me wɔ kɔhyɛ kakra. Me kɔhyɛ ne dɛ. Nyame na asɛm si yɛn nua yɛ bɔne a yɛmpa ntɛm. Na ayɛ dɛm ɛɛ Ade no so epitsi dɛm bɔn fakyɛ no so ho adze dɛ yɛafa. Na mokɔhyɛɛ dɛ mo kun ne nyɛnko bi, ɔnye mo kun nantsewee no, sɛ ɔba hɛn fie anaa dɛ ɔwɔ hɛn ntamu a, da biara a ɔbɛba hɛn no, ama mo kun yɛwɔ problem. Ntsi ɔyɛ a nna yeetwa do. Bɔn fakyɛ ntsi, for bɛyɛ several times, ɔdze hɛn ho nsɛm kɔ ma obi koraa bɛka kyerɛ hɛn dɛ yɛyɛ ma ɔda. Afei bi, adze a ɔreyɛ nye dɛ, Ne nua banyin no fi Ghana bae no, ɔabɛfa ne nyɛnko ma ewie no, ɔakɛfa banyin ma. Dɛm nyɛnko no akɛgye awar a me maame nyim, ame so minyim wɔ kurom ha. Na nua no nye ɔnnhwehwɛ ne maame n'ekyir, ɔnnhwehwɛ ebusuanyi biara n'ekyir. Ntsi dɛm nyimpa no, me menyɛ no dɛn? Meda ase pii. Awurade sɛ yɛmfa bɔne nkyɛ sɛdeɛ yɛreka no. But matra ase ahunu sɛ nnipa som sɛ ɔba m'abrabɔ mu a. Ɔde haw na ɛba. Ɔde haw na ɛba. Mm. Saa nipa no, mm. menyɛ ne dɛn? The main issue ne sɛ, ka kyerɛ nipa no sɛ me nua ɛma me nkyɛn bio. Mm. Last wobae woyɛ sei. Ade a wobae woyɛ sei. Sei woyɛ sei. Paapa mu ka mm. ɛma ho tɔ. Mm. Wote aseɛ? Mm. At the same time, wa me me honam nipa ba wo na wokɔgye aware ama no because wonyɛ busuani. Hey. You are set a big confusion in the family. Nti there is no need sɛ saa nipa no wode ne bata bata yɛwɔ makyerɛ deɛ bi sɛ yɛwɔ plus and minus. Yes. Yɛwɔ obi wɔ hɔ nom a ɔba wo nkyɛn a ɔbɛyi increase wo. Yes. Nyame mu. Yes. Obi nso bɛ decrease wo. Yes. Ɛwɔ nyame mu. Ɔbɛ bɛte wo san. Mm. Ɛna yɛwɔ obi wɔ hɔ ɔba w'abrabɔ mu a ɔma ɔkɔ so. Dɔre. Wote aseɛ. Mm. Masa akyerɛ deɛ bi sɛ hwɛ namfoɔ yie. Yes. Be careful with friends yeah. Nti sɛ wɔnhwɛ yie a ɔba a wɔde confusion ba wɔde bɛsɛte bɛ ne ade ade no you need to stop him. Wahwe aseɛ nti koraa yes ɛwɔ sɛ ɔstop ne ntɛm koraa mm. stop ne ntɛm na twe ho firi no ɛne mo bɛtumi aboa wo that's all. Okay. Ma, uh, mm. Hello, mpasɛ fɛ ɔsɛ na akasa firi. Nso da ase. Hello, mpasɛ yɛ tie o. Yɛ tie o. Yɛ fɛ ɔsɛ na akasa. Me bàtà mi mi question no a mi bisa na mi sɛ ɛyɛ question yɛ ɛ controversial kakra na nso ebi sɛ ɛbɛboa yɛ nyinaa. Ɛkɔ Abɛyɛ ɛyi debatable abɛyɛ ɛyi akyinnyegyeɛ wɔ. Ɔgɛsi ɔgɛsi mpatsɔ yɛn nkɔ ntɛm mi time no nti o. Nti mi question ne sɛ Yesu ɔno ara ne Nyame no anaa Nyame wɔ hɔ na Kristo wɔ because yɛkɔ soro a yɛbɛhunu Nyame Yesu Honhom Kronkron. Fa Bible fa Bible na kyerɛkyerɛ quotations yi nyinaa. Wokan wokan first Augustine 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 Basɛ wɔ answer question no fa Bible na e answer questions why? Ah, nti wobɛtumi akyerɛkyerɛ quotation wɔ answer question no. Jesus is Lord. Yes. Obi ka kyerɛ sɛ Yesu yɛ Nyame a it is true. That's it. Be John 8 60 uh, 56 to uh, 59. John 8 56 to 59. Now we are be uh, John 10, John 10 30 to 34. John 10 30 to 34. Uh, First Corinthians 10 1 to 4. John 5 45 to 47. John 13 13. John 13 13. John 14 7 to 9. John 6 67 to 71. Mark 1 21 to 26. First Timothy chapter 3 16. Afei John 6 67 61 71. Yɛda na kan ne nyinaa. Isaiah 45 verse 5. Wonya daagye akan. Quotations ne dɔɔso. Bɛtumi ama bɛɛ 30 quotation. Nkyerɛmu ne nyinaa wɔ hɔ. Ɛkyerɛ sɛ Christ is God. Mm. Ɔsɛ Abraham huu no n'ani gyei. Nti o deɛ kan. Wokae bepɔ no a ɛde ɛde Genesis Genesis 18 1 to 4. Ɛna Genesis 11 5 down to 9. Nya daagye akan ne nyinaa. Meda ase. Ɛfa last wa okay. Bahyɛ fɛ ɔsɛ na ɔkasa firi yi. Pacho Victoria from Paris. Paris Victoria. Christ asomdwe nka mo. Asomdwe nka wo so. Da Pacho me question ɛwɔ Jeremiah chapter 23 no. Jeremiah 23. Yeah, verse 30 no. Ɔse enti hwɛ me ne adiyifoɔ no anya ade asɛm nie. Nnipa a owiawia me nsɛm Me nsɛm me yɔnko nkyɛn. Me nsɛm me yɔnko nkyɛn. Mm, otie o kasa. Otie o. Nti dɛ mpakyɛw mepɛ sɛ mebisa sɛ um, ɛbɛyɛ dɛ na yɛbɛka sɛ mawia asɛm afiri nyame nipa foforɔ bi nkyɛn nti sɛ wo pirikyi na mede saa asɛm no ara kɔkɔma obi a mawia anaasɛ menwiaeɛ. Ɛsono no. Ɔka diifoɔ bɔne ho asɛm. Bɔne ho asɛm na ɔka. Ɛsono no. Sɛ sɔfo awie apirikyi awie. Na awie apirikyi no nso, wɔn nso de ma obi a ɛbɛboa no a. Wonyɛ bɔne. Waboa nipa korɔ no. Bɛrɛ woyɛ diifoɔ yi a bɛyɛ a, wɔatu abura kyerɛ na wɔn nso akɔtu abura. Mm. Wɔadi nkuto, wɔn nso sɛ nkuto. Ɛfɛ awurade asɛm ne adane no. Wate aseɛ. Mm. Afei nto bere bi kura ne yɛbɔ kukuo ne koraa. Anka atwa deɛ ɛne akutuo kankan. Ɛsɛ yɛbɔ kosua nyinaa. Ɛsɛ ɛduru mpɛmpɛn so a yɛma kosua. Sɛ kosua bi yɛ kosua kɔkɔɔ. Kosua kɔkɔɔ sɛ sɛ ɛduru ɛduru anwea. Jesus yɛsa anwea. Bɛgye anwea kɔgu kooko ase. Adeɛ deɛ na mu sɛ bɛba because baabi a wɔn bi bebree kɔgye wɔn power firi yɛ no efiri saa akoa wei ɔbɛ ɛyi no. So ɔkeka ne nyinaa sɛ yɛ adeɛ ɛbɛba. Ɛyɛ adeɛ ɛbɛba. Ɛna ɛba. Ɛna ɛba. Nti no adeɛ ɛwɔ mu no sɛ. Nsɛm no waka nsɛm. Nsɛm a ɔka ne nyinaa yɛ adwuma. Ne nyinaa ba. Ɔsɛ esi ɔmo nyinaa. Ɔmo nyinaa wokɔ wokɔ ɛyi a obi mu hɔ a nneɛma a ɔmo yɛ nyinaa ɔka ne nyinaa. Ɔka ne nyinaa. Ɔka ne nyinaa. Nsuo yɛ gye nsuo yɛ kɔ gye rɔba yɛ kɔ sa anwea. Ɔka ne nyinaa. Ɔmo a ɔmo kɔ hɔ nyinaa yɛ ti obi yɛ ti odi. Deɛ deɛ mímí nim kakra ne sɛ wɔn wiawia wɔn ho. Ewu obi wɔ hɔ wankɔ bi. Wankɔ bi. Wote aseɛ. Yes. But wei yɛ nafa. Afa. Nti wɔ sɛ ɔno nso yɛ. Saa. Wate aseɛ. Oh, sure. Sese o de for instance baako kaa sɛ ɔyɛ bɔfo yi. Sese akɔ baako sɛ ɔna yɛ original. Ma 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 ti sɛ obi nso so ɔna yɛ original sɔfo original bɔfo. Bɔfo na ankasa no. Wote aseɛ. Nti sese deɛ ɛkɔ no wei wei sese ɛtɔ biribi wɔn sɛ wɔn a bɛrima wuo bra. Yɛde nsa ka bɛrima obi nso sɛ bra. Wo a wonte dɛ wɔ ɔbaa mu bra na ɔno nso de ne nsa keka mmaa ase. Ɛde ɛkɔ so Ghana o. Hey, kɔ asɔre kɔtɔ abɛ 5 million nipa tiri mu ɔden. Ɔn Ghana. Nipa tiri mu ɔden ɔso. Ee wonim ayi woyɛ driver ni na akɔ no hɔ a. Mm. Ayi fɔ VIP fɔ. VIP fɔ. Wokɔ agye sɛ wosam wɔ anim mprɛ nsa nsa na wakyea. Wakyea no. Wɔhwim wɔ anim onyɛma firi wɔn nsam. Wɔtɔ abɛ yi o. Wɔtɔ abɛ naa. Ɛna VIP foɔ wia ni ewuo. Asɛm si ɔdadeɛ ntɛm.